ko wasa oti asie ni ewom se ye nyina onyankopon ene bo ye nyankopon ene bo obi bia nanso so no onyankopon nim die mu no wa ma yensa enyina anye pe e kire se abrabọ no ye nyina ye ntimi nye pe e wa abrabọ no mu mani nye yie da ne sa nti sa na onyankopon ne hunhun mutie even heaven ho na ya kan mpo no ba bia ye onyankopon ne tena bre no ahunhum a atwa ne ho ahia tumidi a one wo mote ho no omu nyina anye peda eye enidisuo sa na ye enipa mu soso ye dada setenam ye mantamu ye mono no ne ntwe aso enipa ye wo ho nyina no enye saa na ye nyina ayete na ebi wo nhyira echebi na ebi so nhyira ano odinsi ne bi ebi nhyira emu oduru si ne bi se ekoba ne saa de a na de ne sese yeye na de sese yeye ne se ne beye ne ebetimi atena wa asomdwie mu ntim age se obuo ene anidie eba ye ntem ewo brono ana abusua ye firi mu bia na woni obi firi maame baako woni obi firi papa baako enso maame baako papa baako na amu firi no bia na wadwene o se eye wunua enti unim se ye wunua no ene nkyere se wuni ni nyina wo enhyira baako enu nkyere sada obi betimi aye wunua obi betimi aye wo faase obi betimi aye wo fa obi betimi aye wo soa ensusu na sa nipa no ni nhyira edoso na ni monyam eye kese esene obam ensu ebia na ye ba hunamani no na wanyini tienie ebia na hunamani no na wanyini che nipa no but nipa no so spiritually no bia na owo nhyira eso sene wo se saa niema we na wa hunu a wati ase ebemu wa ye mistake bebrebe na ama wa hwe ya wa ye obregu adwuma anase ba bia esese wo koduru wa abrabom no anhwa no wa nkoduru was abrabom ifrise o hwe me nsa nifa ya na o hwe me nsa benkum ya ni nyina no onyame wo botaye nti a ode baaye na ni nyina enye peda nifan edware bonkum na nifa benkum soso edware nifa e kire se abrabọ na ye bo ewo ye hu ye baboa ye hu na se koba se ye nyina no ye goro atipen dia ene na obi ntimi muwa obi because what $10 a me so $10 pe na me wo na no abede na matimi de me $10 na ma na mom se koba se bia me wo $10 or $100 a obetimi adashe me 10 ana 20 e de aka me de no na me ma benya bia 20 ana $30 we na kire se usika awo wo wanim sene me sa na abrabọ ne tie enunti abrabọ na ye bo no sedi onyankopon nim die mu ene ne huhumu tie no o hyehyɛ ne nioma pepepe na ototo ne nioma nyina yie sa na abrabọ ne tie o na ade a wasa wote ase ne se enhyira bia awurade nyankopon de bema wo no sa enhyira no eye tumi ene ode ama enti utumi a wo no ne dodo ne be kire wo nhyira ekura wo so ati ase
utumi a owo no ene na be kire enhyira dodo a ekura wo if you say every blessing bi a Nyankopon de be ma obi a no eye tumi ana obroni be ka say power ana say tumi die authority ene Nyankopon e de a chew ene ti ye fa kire sem na ye nananom o mo ba twam a wo mo a yenim wo mo ene ebi wo ho ni ebi ni ho na omu nyina no empanyin se omo goro etipen na obia hweso di ni lemu obia nim ne level a owo e society ene ntina obi cross obi ana obi enya eniemo ho emfa ntia obi a wunim se woso na wokron echen wo abrabom saade no ekoba no saa emfa anidie emfa ma onipa enu nti yewo enhyira ahodo bebra onyankopon asiesie ede ato hwa ma onipa na ode ato onipa anim na wasi onipa nipadua ene onipa kra se bo homodin ne sinkete ewo asase we a wabaso na pere na saa enhyira no senkabeya anka saa enhyira ni nyina ma yewodea se wantimi anya enhyira ni nyina krampa at least emufa dodo na de na nka Awurade nye de emfa mawo enti saa na abrabo no onyame ahyehye no eni ti no mencha ho no yenko abrabom beye den wahu se enhyira ekura wo level say na wo ana level say na wo. How would you be able to know that this is the level of blessings to which you have at your possession? Now said ya meka kire wo no ye wo first enhyira Awurade Nyankopon edi ba onipa na no ne yefra no 0 degree blessing and I say shefa Hebrew kasem no meka say shefa sa shefa blessing no said ye sitie de say in the realms of the spirit before say bibi besi hunamani no ewo hunhum before say bibi besi wo hunamani no onyankopon edi nkan esiesie saa enhyira no de ma ansa na apie wo hunamani eni to ne friend 0 degree blessing and I say shefa blessing kai huru say ade bia besi wo hunamani bia no edi nkan si ewo hunhum mu ansa na aba hunamani eni ti yewo enkrofo bi wo abrabo we mu a di omu bedie di ombenom di ombehye di odi ontiri beto saa dadwene ni nyina no eye onyankopon dadwene eni owo nkrofo bi wo so a di obedi di obenom di obehye ana di obepre anya bia no eno enye nyankopon edadwene ena mfa Awurade ho agise onipa na osinkete na obo no homoden e wa abrabom ansana watini anya saade no enti obi wo ha abrabo no obre pa yie bati obi wo so abrabo no omre da omre no wanya otu anamo kitua bi na ne nsaka but obi de obre pa wa abrabo nim sa enhyira we no sa watimi ama onyankopon edi wudi ato na koma so na abra wada anadwo na onu onyankopon asiesie wachi edi ama wo eninti say ye store na wabie
eye company ene wa bia de tie ne se abra wada nadwo da ho no na onyankopon enam se udin eda na koma so na wasiesie wachinti no onyankopon honhom ene nam anadwo ewurawura manfuo fie ebobo oma punum na onyankopon adirect enipa ama oma ba o store ho ana wadwuma mu ho na oma be purchase ye was saafo no ho omo yesiesie wo mo dada ano enti enhyira bia spiritually onyankopon prepare ediama nipa na empie hunamani no sa enhyira no ye frɛ no 0 degree blessing and I say shefa and only ye frɛ no divine flow. I was say onipa bia no unya divine flow. Se uni divine flow a obebre pa wa brabom ye wo bi wo ha wo bre dodo wo bre pa abrabo na wo bo no utim se abrabo twa wachiri ma udi sia na atu o pe bibia o bre yie unim nipa krokro a ukoka wa asema kire no di obete wa asem so a otwetwe wa na wagya ne saa onim wa bia de ma onipa ne hwe wa ma woka wa kosem nyina awie na waka se oh enka last month na ba ya nka meboa enso wo ka no wa hwe wa mo waka wa asem nyina awie enuti ye wo bi wo ha oni divine flow. There are people in this world that omu need divine flow kra. Say adiachi say yes say adiachi na adie na achi no say wan sorry anko sam fifire na wan mra onipa no onidi ye obi ho mpa de wa bre anya no yesa agifiri ni nsem ye obi ho a onu de na brabo no chese bibia ni ho a esi wo abrabo no mu ana bibia enkoso ma no saa nipa no oni ade a friend say eye divine flow. I was say onipa bi a wo asase we su bia no unya ade a your friend say divine flow. Na saa divine flow no mu no eno na ya na obenya obi o say asofo ni bi o say mi wo pan no dua de ende ani nyina a divine flow eno eye nhyira no mu nketwa nemmom no e wo say onipa unya saa de no fa se utirim say bible say ye nam hunam ani de nanso ye tu esa huhu eno ti sika na wo pe no dwetire na wo pe dia ye adwuma no nipa na wo pese oboa wo no ade se spiritually no bibi kleki bibi anya sa de wo hwehwe no nsan kada ade kodie pote na wo hwehwe no ade se spiritually no bibi kleki bibi before you get whatever that you're looking for in the realms of the spirit. Something must click something or else you will not get it. I was say onyankopon e click bibi enti obia onyankopon enu onyankopon ka enhyira miensa ene bom ene ode ye adwuma ma ba ku ye grace ba ku ye favor ena mercy okasa niema we miensa bom na wayi na honhom a omoye abofo na omudi wachi. And you say most of the time you find favor in the sight of men. Most of the time God will show you mercy. Most when yankopo be hu mobo abere nyina mu efrise sa divine flow no and a divine connection no on say no sa enhyira no unyame ama obi enti obi ho asase we so oni grace bia obi ho ha oni favor obi ho ha oni favor to the extent say ni kunu anane yire kura tiri mo ode wo so
na okenkan Bible ɔse na Yesu Kristo onya enipa anim adom ene onyankopɔn anim adom, which means there was an establishment of divine flow in the life of Jesus. There was an establishment of divine flow. He was connected to the higher realm. So in the realms of the spirit, God always prepare his ways. So what you say? Abribian onyankopon osiesie na kwan, osiesie enipa kwan. And it's a natural and unmanifested blessing no onyankopon ma obia. Eno sa enhyira no your friend say shefa and I say divine flow. Now you check something from the Bible. Now when you read Psalm 127 verse number 2, the book of Psalms 127 verse number 2, or say kwara kwa na mutua ahema sorry na munyi mahome papa biara mpo anadwo bre na mubre ansa na moanya aduane adi nanso awurade siesie de ma na dofo mpo bre a wada. So ose so na usori ahowache na wo bre eno nkire se wunya adwuma o na mmom no kamia yese wo a wo hwemi no woye adwuma de nanso adwuma no untimi antimu de obi ho a waye adwuma for 10 years 15 years ahomache for 30 no asori okotena shop ho a bibi basa bi na asi no asa ba fie obi ho a aba adwuma a oye wa mokro no agye so ya azan wo aba adwuma ni ansa na watimi anya bibia di chese bibia eni moa no enti enu na Bible na kire wo se ma wani na ho na hwehwe enhyira a your friend divine flow. You must get yourself connected, connect your flesh, connect your soul and your spirit to the divine flow of God, and by so doing you shall walk as a giant in the midst of men. You shall walk with 3 weapons, and that is favor, mercy and grace. Ubetina asase we so eni enipa ma anante na bon se ade nyina edibuaw enti ye won hira bi ho ha ye friend divine flow enhira eye unmanifested en materialize ye enhira ewo hunhumu na awurade nyankopon ene siesie di manipa abra nipa akoda anadwo no na nyankopon esiesie obi wo ha otimi kasa papa me so dae no na oti trailer kesie bi mu sa trailer no eye me spiritual trailer enhyira nko anegum sa trailer no eye enhyira ayema tamane ewo boshen no na me yes spiritual works a anadwo na obi akoda no boshen anadwo obi akoda na me nko a na mabetena asori fie o me betena asori fie o tenase ma ye hunhumu nyuma na ma frɛ ahonhoma kɛseɛ de ɔde ayaresanam de ɔde nkwatenten nam de ɔde sika ɛburu sika so nam na ɔde ba na afei de makyɛ enti kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya wo deɛ no obi wɔ hɔ a me de wo deɛ no fa adwuma a woyɛ mu na ma wo obi wɔ hɔ so a wo deɛ no me de fa onipa bi so na maka onipa bi akoma na watam sika bi no ɔde ama wo obi timi ka se papa minia bi ɔkɔ abrochire ɔnkae mi mpo enso bɛgye de sɛ me ba azenete no wakae me waman bi a 50,000 bi a 100,000 obi wɔ ha wotimi nam saa no akɔhyia obi na nipa na boa. It happens zenete de bibia esi wɔ hɔ bia no ɛyɛ real
a enya azabia saa niyoma no enye wo ahoɔden enye wo nimdeɛ enye wo tumi na mmom eye onyankopɔn maniye ɛne ne kɛseɛ a osiesie di ma onipa abra onipa da na ho na onipa ani na ne ho so saa enhyira no ɛwɔ hɔ yesiesie di ma nipa enti sɛ wo shop a at the end of the day no wo mfa ho wo da sɛ wakɔ adwuma sɛ adwuma no hyɛ me nsa sɛ adwuma no bia wo sɛ me de abɛhyɛ opatafoɔ nsa ɛno saa enhyira no me connecte na me de ama divine flow onipa bia me gina na adwuma bia no saa adwuma no me gina ma wa me connecte wa adwuma no e de ma divine flow enti anadwo na wo wapon akoda no na wo shop ho no me te baabi a me wo na me ye nioma na masoma tumi sɛ wo shop ho no o meye sei ni sei na mfama wo ne magya kokɔ so what you say enti ye wo divine flow e wo ho eye nhyira. So when you read the Bible from Psalm 127 verse 2, let me take it once again. O say kwara kwa na mo sɔre ahomache na mo nje mo ahome biara papa biara na mo brɛ ansa na mo nya aduane adi nanso awurade siesie de mana dɔfoɔ mpo brɛ a wada hwɛ awurade agyapade ne ne ma na yafunu mu abayɛ akatua enti wo wuti wo sei no wo a wo hwɛ mi sei na enka wo sei wo de onkɔ bosom hɔ onkɔ baabia no wobɛdi Jacob tumfuo akyi no woyɛ Jacob tumfuo agyapadeɛ woyɛ Jacob tumfuo na agyapadeɛ enti nam sɛ woyɛ Jacob tumfuo agyapadeɛ enti no most of the times the Lord will prepare your ways when you go into bed during your midnight hours. He will prepare a way for you. This is where he tends to take care of the things that you have. You are your business, you are your company, and I don't know. Obi di bibi beba be share adwuma ana obi wo market ho or wo ani boni obetimi how enti no ye connect wo ema sa divine flow na ho ne ye ma spirit ye suma tumi ma ne ba adwuma nim obi wo ha wo ye sofo die na wudi no we need divine flow obi wo ha wo ye sofo we need divine flow enti divine flow na we need enti no ama wo ministry no aye dry. Oh, you must get the flow of the mercy of God in your church. You must get the flow of favor and the flow of what? Grace in your life as a pastor. You must get these three necessities in life, or else your church will run dry. And to be hard, so for who because we need source. Na nipa bia we need source no so no obre. Into asoli bi wo ha obewura mu no osofu panyini bre elder bre sofu panyini bre dia ene sofu keto be bre pa chen sofu panyini sa na ensoli ni bi wo ha yaye because there is no power or there hadn't been any source of formula or there hadn't been any establishment based on the divine favor, on the divine grace and the divine mercies of our Lord. Enti obi oha obrepa ye wasofo ni bebra omo per church members enu saadie we na ya na affect asofo bebra mo omo kwaji aduro no this okojo ni occultic society agi se kwaji moti ya bosom bi ana okoware queen of coast insu ase hema oware ni wi a afena na asori ayeyie na asori asori man etimi toka man ana asori matimi man chicken change bi de to no oni sell to me no it is your connective ema divine flow spiritually no your connective masa to me na asori man na be hel se asoli ba ma osika onwene ho onyankopon na de wo osofo no ohu adwendwene ebe tutu nsoli ma
ana obia owo bi tie nie obia owo bi na omma wa asori mpo me opatafuo metiwe enam se me ye connected to the source nti omo ye zenetefo no mpo no omo nhwemi o omo ye zenetefo ankasa omo wo card no omo nhwemi na womo a ebi ye roman fo ebi ye presbyfo ebi ye methodist fo ebi ye apostolic fo ebi ye church of pentecost fo minim se mo amo hweme no ebi ye church of pentecost fo bebre na hweme na nsusu enam se me wo divine flow e wo mabra bobu ni ntino de bia no abra amada no Jacob tumfo ni siesie mame na osiesie di mame a enyoma nyina di boa me ya na eta wie me yie na Awurade ema onipa kai me wa abrabom hwe sa divine flow no ebi na ewo Elijah so a ema oba no eni ni kunu eka won tibo mu a omusi abrosan de ma no sa divine flow no abrana Elijah ekobani Elisha ekobani nyina no na onyankopon de ne ho adwendwen ato oba no so ama oba no asiesie na chi enti say oh divine flow now the Lord will prepare you at night and before say daybreak emrano na Awurade asiesie o kama ekwan bia uwo so bia no onyankopon betimi asiesie bia o ye medical doctor onyankopon betimi ama favor mercy any grace abaw so ama ye de sikani bi obu a wo medical doctor wo hwe binti nyankopon betimi de yare abo sikani bi no aba hospital not because of wo usu any oban and said you are connected to the divine grace inti divine mercy any divine favor now what the complete flow of divine I can't say flow into no automatically sikani ni beba hospital o beba be hia wo osikani no o medical doctor no asagro obehwe ni be wie no na wone wa be ya adamfo na wa ma osika se cham otimi ka se be ye me family doctor obi o ha o ye lawyer ni se o divine flow no a abra wada no onyankopon otimi siesie wo na wa ma onipa akai wo law firm no na onipa now now ubon se esikafo beba wo law firm ho omo ba no ma be ka kiro se ebia papa lawyer ana say papa ye pese wo be ye family lawyer entubo se esikafo eba wo law firm ho sa ade we na ehwim wo abrabom a ene ubehu freemason fo you can say ubehu medical doctors ubehu lawyers ubehu judges na omu nyina akọ join secret society omu join secret society because omu adwene mu no eye omu say eho na tumi bi betimi aboa wo omu ama omanya favor na omatimi atu empon ana omakonkan e wa abrabom obi oha uye teacher ni obi oha uye teacher ni wakoma pa ekura wo ntino any say wo divine flow ni ntino ubetimi anya sikani ayonkofa sikani eba ubetimi anam ho ana nyankopon ama sikani bi apeko se be kire me maade through that obeye part of the family the opebi ombe yama enti sa divine flow we eye nsira onyankopon de bua nipa mo amwo abrochire mumu bi mo ye nurses mumu bi mo ye businessmen once I be activate sa divine flow no e di amawo no de bia no esiesie enti me opatafo me ha me hu bebre adintia because me wo divine flow e wa abrabom me are connected to the higher dimension enti abre bia me madano na onyame siesie ma me enti onyankopon Jacob tumfo onam akunini ni abrempon ni mapom maso ene de bia omu pejane obi okra wonim ni da
ye obi wo hokra menim ni da enso so said obesi aye waye no na wo yem ahwo say dry season we mpo onipa timi kukuru sikase no de achew de a na enye wa ho odin enye wonim de eye Jacob tumfo na adomara kwa enti saa enhira we no me pacho Psalm 31 be your Bible no Psalm 31 Psalm 31 if you have your Bibles there Psalm 31 let's see something over there Psalm 31 verse 19 Psalm 31 verse number 19 if you have your Bibles there please with all due respect you can open your Bibles to that place now this is it or say o papa a wodi asie ama won a osuro wo no sede asi sofa eno na wo yi kire won a odwane betoa wo enipa anim eno ti onyankopon asiesie papa bi e de ama nipa bi a omudwane betoa wo no awurade enti divine flow we no you must be prepared spiritually before it will be made manifested physically. So any form of blessing that is highly unmanifested physically can be termed as 0-degree blessing or let me get the correct word or the shefa, which is probably the divine flow. Enti ewo ho Jacob tumfo wamambi sa to me wo de ma me kura che long time over be 15 years ago enti a che but ye de ye adwuma bo anipa ye de bo anipa now this is some of the blessings. Now when you read Malachi chapter 3 verse 10 it also confirmed this particular blessings that I'm talking about. Okay, nka Malachi muma etremi ensancheche mudu na or say, and I will pour out for you blessing until there is no room. What you say? Osimi awurade me hwie enhyira de amount. Kopim say enhyira no mpo no, unya bi mfa mu baabi. Enti ebeduru mrebi no. Na onyankopon enhyira na abusu amount. Abusu amount. Bibia doso. Enam so oso obehwie enti no. When say a liquid necessary connotes to the divine flow. Something it's like oil in the realms of the spirit. You find the divine flow. It will be how we need divine flow. Intina obrewa abrabomu no unya divine flow in shrawo ho. Oh, the entia wo bre no wo de honam na ekko wo de wani kan na bobra. Wodi wani kind of bobra to me bia ni ho wodi wano fafa keke ene bom kasa oye nyame ba wawa kuma mu di onim se entontom bom mesraw so ati ase enti eno no enam se divine flow ni honti no ya na wota bre kakra you need the divine flow na se unya divine flow na adi nyina di boa ne hwiewie uye bibia totin. What you say? So that is how it is. So you must understand. Now there is another blessing. You will inshira bi wo ho. Your friend panasa. Sa panasa no. A physical manifestation of material wealth or material blessing. Now, if you read Deuteronomy chapter 28, verse 2 to 6, or say, and all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the field. Blessed shall be the fruit of your womb, and the fruit of your ground, and the fruit of your livestock. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Now, sir, first degree blessing we no. Eno ehunam ani nhyira. Ehunam ani nhyira. Enti sa wo beto car,
ubesi fie ubenya sika edi ato bank account se abrabo betu mpon ama wo ade bi a woye bia be yie wadwuma be yie sa enhyira no a friend first degree blessing enti se wasi fie wato car owo adwuma papa bi sa oye lawyer oye doctor oye kuani oye teacher ni oye farini oye minister oye MP sa adwuma na oye nyina no ana ade bi a oye no physically bia no eno ye frɛ no panasa eye physical blessing eno ye frɛ no level 1 enti uwo efie mako 100,000 ewa asase we so a level 1 blessing wasi fie to say hwanya uwo efie 20,000 ni nyina ye level 1 blessing ni nyina a level 1 blessing sa oba ebeye yie oba ba be ubenya yafuna oba ni nyina a level 1 blessing a level 1 blessing enti na kenka o se wo yafunu mu aba ebeye nhyira enti se wo oba ubewu oba beba be nyini na oba ko school oba nya sika oba benya kunu papa oba obenya ekunu papa wo so abraba na wo namu no wo so ebesi wo yie ye frɛ no level 1 blessing and only a friend physical blessings of basic sustenance and the basic things in life awo me wo ba what you say wo ba me wo cars obi timi ka say me wo cars masisi fie ni nyina level 1 blessing ni nyina wo nyame mu no level 1 blessing enhyira nyankopɔn wo manipa no enye ebi ni car enye ebi ni fie enye ebi ni awo saa enhyira ni nyina no level 1 ni nyina level 1 level 1 blessing enti wo toka usi fie te say efie amasisi ajapade a me wo bia sika bia me wo bia no level 1 blessing saa na onyankopɔn hu enti eno ena ebua ye dada asetena awo sika ka te say abrabomu empuntuo no ni nyina no level 1 enti obi wo ha wawo wasi ufie wo ka wo bibia sika kakrada bank emma no so ebi mu de kakra so ma bosuom e de abo sebe baby ni nyina no level 1 blessing we call it the level 1 or the first degree blessing enti obi wo ha wo ye sofo say sofudie na wudi no obenya church members kakra o church members bedi dia ma obi adi ombeto offering kakra obeje tithe kakra collection so abam kakra afore bo kakra bam sofo ani age sofo anya bi dia bonkwan dewa sofo anya bi e dia to papa na sofo anya bi dia to plastic ayi sebe ni baabi atete na bodwe se ho na de bia sofo looki fresh saa sika we nyina na onyame dipa onyankopɔ mu no level 1 blessing sikani bia say sikani no ofa nyame akwan so ana okum nipa na di nya sika ni nyina ye frɛ no level 1 eno authority ana power a nyankopɔn de ma so de medi nkan ka kyerɛ dada no enti ade bia wo ewa abrabɔ imu a efa onipa dada asetena enkan kɔni ni mpuntuo bia no sa obaba be medical doctor obi wo ha o se me baba my medical doctor me baba my medical doctor obi wo se me buy a lawyer obi wo so an buy a judge me buy a contractor me buy a businessman me buy a lecturer me buy a professor me buy a teacher me buy a nurse me buy a footballer ni nyina ye level 1 blessing abrabom dada asetena
ball ɛyɛ daadaa setena, doctor adwuma ɛyɛ daadaa setena, lawyer adwuma ɛyɛ daadaa setena, teacher adwuma ɛyɛ daadaa setena, professor adwuma ɛyɛ daadaa setena. Adeɛ bi ɛfa onipa nkanko biara no ɛno yɛ friend first degree blessing. Nti emu deɛ he na awɔ first degree blessing no yɛakyɛm into maako ɛyɛ 12. Okay, kind the book of Genesis. Me bacho okay, kind the book of Genesis a ubenya no wɔ hɔnom. O Bible a be the book of Genesis. The book of Genesis chapter 49. The book of Genesis chapter the book of Genesis chapter 49 verse number 22. The book of Genesis chapter 49 verse 22 to 26. The book of Genesis chapter 49 verse 22 to 26. Okay, kind ho a saa enhyira we no ɛhɔ ne wɔ. Now making kind or saying Yosef ye dua a ɛso aba man, dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa soɔ ɛman, ne man trɛtrɛ ɔfasuo, mɛmatofoɔ hyɛɛ no so na ɔhyɛɛ no yaw, ɔtotoo no na ɔtaa no, nanso na ne tadua kura no pintin, na ne basa mu yɛ den ɛfiri sɛ Jacob tumfoɔ no nsam ɛna ɔhyɛɛ ne den ɛfiri ɔhwɛfoɔ a ɔyɛ Israel botan no mu. Verse 25 ɔse ɛfiri w'agya Nyankopɔn ɔmmoa wo, na ɛfiri twɛdi ampɔn hɔ ɔnhyira wo, ɔmfa ɔsorosoro nhyira ɛne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira ɛne nofoɔ mu nhyira, yafunu mu nhyira nhyira wo. Wagya nhyira a ɛyɛ kɛseɛ boro daadaa ɛmepɔ no nhyira no soɔ ɛkɔduru tete ntredre nkonkoɔ no ahyeɛ so no hwaa ɛmbra Yosef atifi deɛ wɔyii no firi ne nuanom mu. Wate aseɛ enti saa nhyira wei wobɛyɛ minister woyɛ deɛ a ne nyinaa yɛ first degree blessing. Ne nyinaa yɛ first degree blessing. Enti deɛ ɔbɛba bɛyɛ ne wɔ abrabɔ mu biara no na yɛ nhyira. Na mmom wotena hɔ na yɛsɛe wo ba deɛ a ɛno yɛasɛe no, ɛno deɛ yɛdi nka di ho nkɔmmɔ kwasiada no a yɛhyira ɛm sɛ bɛnada wo sɛ kwasiada yɛhyiaeɛ medi nka di ho nkɔmmɔ kwan a yɛfa so sɛe obi. Enti obi wɔ hɔ a ɔno ne ba no by mistake anaasɛ unaware anaasɛ unpreparedness ɔbɛma yɛasɛe ne ma. Enti yɛwɔ tumi a ɛno so yɛde ma onipa ɛma abrabɔ no a ɔbɔ no ɛsi ne yie. Obi wɔ hɔ a ɛdan baako ɛkɔ bɛyɛ 10 years no ntimi nsi dan no wie, ɛdan no koraa aka kaaso ampatam hɔ baabi. Obi wɔ hɔ nom a ne deɛ no aka adenta hɔ baabi. Ɛyɛ tumi a yɛde ma wo a adeɛ bi a woyɛ bia ɛkɔtɔten ɛnam akɔɔtu di akyerɛ wo no. Obi wɔ hɔ nom a plot koraa ɔntɔ bi, ne nyinaa ne sɛ ne ho kyerɛ no. Obi so atɔ plot but aka nwura mu. Obi so dan wasi aduru lentil anaa wasi aduru baabi ɛkɔ bɛɛ 5 years ne kuro ntimi mɔ so, ɛkɔ bɛɛ 10 years ni ɛyɛ nsɛm bebree. Ne nyinaa ne sɛ ɔde n'ani kan na nam wɔ abrabɔ ne mu. Enti ɛnam so ɔde n'ani kan na nam nti na ɔbɛbrɛ. Wate aseɛ enti yɛwɔ nneɛma a yɛyɛ de ma nipa, yɛyɛ nneɛma yɛde tumi na yɛ nneɛma ɛma nipa ɛma wasetena na awɔ mu no ɔho han wo, ɛma wo nya sika so wobɛnya sika. Ne nyinaa no ɛyɛ first degree blessing na level 1. Eti yɛwɔ tumi a yɛde yɛ saa nneɛma no wɔ hɔ. Yɛwɔ tumi a hɔ yɛde yɛ nneɛma de boa wo.
Jacob tumfuo di amame sa enhyira maako 12 we Jacob tumfuo de Israel busua kuruwa dumienu no emu nsoma ne emu tumi odi amame de me pena me de mano de me pena mishira no ndi o se enhyira no ho se o ma obi ayeye wa abrabom Jacob tumfuo amame ho safo se obi ho kyere no odi tumi ya ade amano na abrabo asi ne yie obi a esu ni nisuo na aso ne kra aso ma odi enhyira eyi yawo na firi na komam na odi enhyira asi ho ye wo hu tumi wo ho na emom no se woni tumi ni dia ene de bia wo besu saa ifise se wotena se na wo hwe wabrabom na wotiti firi mu a wo se first degree ana se level 1 blessing no kura no utimi se nioma nkoyi obi wo ha o hwe mi level 1 blessing no kura no nioma nkoyi ma no level 1 blessing we no ama boboso no obi wo ha nioma kura nkoyi ma no obi wo ha level 1 no level 1 no o se we yefunumu aba be yenhyira enti wanka se wo yefunumu aba ebesei enti obi wo ha wa me ya se wo yefunumu aba enti wo yefunumu aboa no yefunumu aba na wawo no wantimi ama na yenhyira sebi mpreduasa bi wo ha wadane lesbian obi wo wadane gay obi wo ha sebi mpreduasa oba no obo abrabo bia ensem fata suatias bi wo ha wani tua kakra wom ena kakra so wom bi wo ha o masturbate saniema no eye esu a ebetena nipa mu a emawurade huhum firi nipa no so na obonsam enya ne sutumi enhyiran kan urade se opatafuo wama me sa asafo no a eye Israel busuakuo dumienu no mu safo a se oba na brabonya metima bie pono no mayi na firi mu adom no de ode amame etumi ode amame oye ho hwe ode amame obi wo ha oyefunu mu aba wadane sebe kwensafo enhya urade animonyam owe nsasa obi wa unia wadane nsarefo obi wo ha abusua no mu nyina mo ya agba asesa emema nye yie ema so nye yie ema no na ase bibi kakra wo mu nsam na nso no kora nko yie na emu mema no de hwehwe kora no hwe saanioma we nyina no eye tumia ye wo tumia ye de boa nipa obi wo ha otimi dwane toa me wose papa me ba no wa ekọ wensafo me ba no me ka hwe kura wontie se me pa na magye me ye nioma kire no me ye nioma de ma no me ye nioma de ma no na magye no na ma yidie ye de ahye akwala ni mu a ama akwala ne nsei no na ma yi afiri ho na ye siesie no na wa ye kama etime opatafo menjeji obi ana membu obi aten ana menti sintudua enti di onipa de ba menche bia na megitu sebi o wabodam o edie ye oni nyina mpacho megitu oye sebi lesbian o gay o masturbate o edie oni nyina megi obi a megiwa minko ibu aten na mmom no ye otumi a mede ye ade no se obi num ensa obi num nsa pa obi wo ha oba num nsa too much eno ye otumi ho ye otumi a efiri Jacob tumfuo ni nsam a ye nhyira ode ato ye nsam ye de gini pa ma esiesie ni pa ma ema oni pa ma be ye ebesebi obi wo ha mu mabusua ni mu no sa physical blessing we no ana level 1 blessing no ebi nim sikani abusua nim ene awo de ma wo bi pa wo sister pain ni kra wo basis but kapre ni abusua nim obi wo ha abusua ni nyina so nye so abusua ni nyina so nye enti eno no ye wo tumi wo ho a saa niyama we no me
opatafoɔ etimi de wo hye kokoam ɛyɛ nneɛma ɛde ma wo na wo bɛyɛ nyinasoɔ na wonya enyinasoɔ papa wote asɛm a Yesu ka kyerɛ Peter ɔsi Peter masrɛ de ama wo na masiesie wo enti yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a abrabɔ no yɛsrɛ de ma no na yɛsiesie no wɔ abrabɔ nim na wayɛ tama obie ni hɔ a abrabɔ no sɛbe obi wɔ hɔ a mo fie nkonya wɔ hɔ mo a mo firi ahemfie onipa bi ofiri ahemfie bi ano nkonya tuntum ni wo bedi nkonya tuntum ni bɛ fight wo etigi sɛ wonya obi ma ne siesie obi wɔ hɔ a deɛ wapire nyampo ne yɛbɛgye afiri wo nsɛm ɛno nti na obi etimi braa na ne kapre na afiri ne nsa obi wɔ hɔ a opagya kakra no asa atɔfɔm opagya kakra no atɔfɔm ɛno yɛwɔ tumi wɔ hɔ opatafoɔ ne deɛ menya obi a me kasa bebree ɛno nti na mempe gidigidi no ne bia me hyɛ me kokoam but obi a onim opatafoɔ bi anim sɛ yes yetu onipa hyɛ brɛ sesa na ya policy nipa no ayɛ kama enti deɛ nko fi sɛ abrabom wobɛyɛ srɛsrɛfoɔ no obehu no na woda wo ka papa bi na wasiw fie papa bi na afei ayɛ no nwanwa sɛ minua asumasi deɛ nka wontimi nye sei na yɛ den na also adi adanse sɛ no kwa otumfoɔ no ɔno no wɔ onipa nyinaa so tumi ade nyinaa so tumfoɔ eti abrabɔ no adeɛ bia a ɔwɔ bia no materially the friend first degree a physical blessing ebi wɔ ha cash unya cash na no me babako me se wo adwiri mu no wadwiri mu yɛ sɛ Nyankopɔn nhyira wo Nyankopɔn ma cash pa me so aduane kro ma bi tɔ sɛ mana na omudi yɛ no omuni maseɛ ensuo na epie firi botan mu no omuni maseɛ even living thing po Onyankopɔn timi ma ne ba God is able to create a living thing instantly through miracle acts to glorify himself anytime that his people find themselves in troubles. How much more non-living thing? You know, money can be termed as a non-living thing. Onyankopɔn timi ma ade a enkwa wom eba nankampo ade a enkwa nim sika ade a enkwa nim eye onipa na etwa dollar euro pounds no onipa na etwa na nso se wo tumi a wo so dollar no ni euro no ubetimi afa adisu bi ebetimi asiesie o me opatafoɔ se ebetimi asiesie o na asiw yie saa na abrabɔ ne teɛ ebia wo firi abusua kontonchim abebrese abusua but onyame ewo mu a ewie yie saa na teɛ is in life sometimes eya na nye school awako enye book awakenkan no kwasem ewo mu no me obi ban me a se wako school se wanko school me kase memo wa ye hyerem a me hyerem ye no kura de metimi ma ne boroso na ye fefefe efiri se sa abusuakuo no mu dumienu safo ne yidie no onyame de ama me endi se ode ma me no wa mfa ma me se me nkwa na me mfa me de siesie nipa omo ban me wa abrabom nyina be ka kire o enye obi a wahumi once a day obi a wa ban me pa yie eda bia be ka kire se no kwa opatafoɔ de o ban na eni o makoyie de ma ayi onyame tumi enti de o bia wa abrabom bia ne sister a physical blessing so obenya nkwa saa ne amani nyina mbajo first degree blessing, long life, longevity, all these things first degree blessing. Sanity. Oh my goodness. Oh. Now, there was another Inshra, a friend Shlamon Bait. There was Inshra
ɛno yɛ second degree. Now saa second degree no mo a onyankopɔn ɛde saa enhyira wei bɛma mo no deɛ wɔyɛ mo ne sɛ yɛma mo nkwa subɔnten ni binom ni ama mo ɛyɛ nkwa duane bi adi. Enti sɛ yɛma wo nkwa subɔnten ni yɛma wo nkwa nsuo nkwa duaba ni bi di a ɛnam nkwa subɔnten ni nkwa duaba na wadi ni nti no oho bɛba abɛte wobɛyɛ kronkron. Afei asase wɔ esu no wobɛba abɛyɛ afɔre a ɛte ase. Na woyɛ afɔre a ɛte ase a anytime bia onyankopɔn pɛ sɛ bapɔma ɛba asase wɔ esu no ɛyɛ wo ɛna wɔn de yɛ den. Wo na wɔn de saa bapɔma no bɛfa so aba. Ebi ni deɛ hen. Sɛ onyankopɔn pɛ sɛ wɔde generation bi ba asase wɔ esu a ɛnam saa enhyira ne tumi na wɔde ama wɔn nti no wo na wɔde bɛfa so aba. Ebi ni deɛ hen. Samson ɔde ne fa ɛyɛ manoa so efiri sɛ yɛsiesie manoa a no ɔyɛ soronko nti wɔn yɛde ne fa ne so baeɛ. Isaac yɛde ne fa Abraham so ne baeɛ. Abraham ɛne Isaac no ɔyɛ bapɔma a no ɔyɛ enhyira ba. Ɛni to onyankopɔn esiesie Abraham ɛna ɔtee ne homa no yɛ ɔhotini. Ɔse Abraham ehu onyankopɔn na osuro onyankopɔn na yɛbu Abraham sɛ ɔyɛ onipa trenini. And by virtue of that action tino ɛne saa authority na ana tumi na ɔsoro de ama wo ntino ɔsoro bɛfa wo mu ɛde bapɔn ma bi aba asase we so. Odiifoɔ Zakaria ɔno abra yɛma no nkwa nsuo no mu yɛne ma no nkwa aduaba di yɛ ɔbɛyɛ ɔhotini. Ɛno nti ɛma onyankopɔn de John the Baptist a ɔbɔ Yesu asu ne so ɛna ɔde fa baeɛ. Abranteɛ bi te sɛ yɛn nyinaa yɛwura Yesu Kristo yɛde ne fa Mary so. Deɛ nti yɛde ne fa Mary so ne sɛ Mary ebenya onyankopɔn anim adom na adom no yɛsiesie no ɛno nti ɔbɛyɛ ɔhotini prɛko pɛ na yɛde bapɔma a yɛfrɛ no Yesu Kristo ɛfa Mary so ba wiase. Ɛyɛ odiifoɔ Samuel ne maame yɛsiesie no na ɔbɛyɛ kama. Elizabeth yɛsiesie no na yɛde bapɔma fa ne mu baa. David maame yɛsiesie no na yɛde David efa ne mu baa. Enti obi wɔ hɔ a onyankopɔn ma special blessing bi yɛfrɛ no degree ana second degree ana shalom bayit o kavura saa enhyira no yɛde ma na onyankopɔn nam wo mu na wadan tirinii yɛ adi ama wiase. Ɔdane otumi ɔdane ho adidi kyerɛ nipa. Busa ho sɛ ɛnyɛ nipa bebrebe ɛna wɔ wiase na adenti na Samson ɛyɛ Manoa ɛna wɔ no. Busa ho sɛ ɛnyɛ nipa bebrebe na wɔ wiase na yɛde na Samuel enipa special na wɔ no. Busa ho sɛ na ɛmaa bebree ni hɔ a wɔn yɛ virgin ɛde na Miriam nkoa na wɔwɔ Yesu. Busa ho sɛ John the Baptist na asɔfoɔ bebree ni hɔ ɛnso adenti na odiifoɔ Zakaria ne so ɛna yɛde John a ɔbɔ Yesu asu no ne so na yɛde ne baeɛ. Tete saa nsɛm wɔ nyinaa firi deɛ ntia ne sɛ saa enhyira wei no onyankopɔn consider na ohu mmɔbɔ a
no de saa tumi na maw o de mawa na wabɛyɛ enhyira ɛboro so saa netiɛ. Now Linda says, please, does it mean the mothers of our president are especially blessed women? No. Obi oha president no wakum nipa. Obi oha president no wakum nipa. Enye Nyankopɔn na man ye president. Enti o maame onye nhyira ba. Obi a oba ehwie mogya tugu ansa na odi abedi mampanyini. Na oye maame a oye nhyira. Enti enye dibre a ewo enipa fam. Obi oha oye minister. Ohye amusieye na otutu obi funu. Obi oha onum mogya. Obi oha odware efunu hu nsuo. Na odi abegyina so oye this oye that. Obi oha oye MP. Enso oye criminal. Oye azan onka no kore. We emfira urade. Enti nye nyame mu nhyira. Eye wiase nhyira. Obonsam di ma onipa. Ema echichiri onipa na onipa ntimi ntene ho emfiri obonsam ho. Na obonsam ekoso ogusu na osum obonsam na wo ye akwade ma obonsam. Nibisa obi a wakum nipa ansa na obe president. Sai nipa no nyame. Nyame anko ahwie enipa moja atu agu ansa na obedi president. Nibisa obi oha wo ye MP. Otimi suma me ye bo obi tuo ekunu totore. Ono enye nyame nhyira. Na saa enhyira we no eye nhyira eye special. Jacob tumfo ne de ma. Ye wo nhyira eye special enhyira Jacob tumfo ne de saa enhyira ne ma. Nti ode mawa ade nyina mu no. Oye soronko ade nyina mu no. Ubeye nhyira saa netiɛ. Oh, now Psalm 128 verse 3 to 4, it reads that your wife shall be as fruitful vine within your house, your children like olive plants run about your table. Behold, thou shalt the man be blessed who fears the Lord. He said, a man who fears the Lord. These are some of the favors that you find. To me, OPATAFUOR, me ka nyame so no kore na de achiro. Me ntwa ntro mfa nchiro. Me ka nyame asem ye frenchim ade nyame kan ye me nkoka se nyame se da. Enti odifo hana. Sorry. Oba ye friend hana. Okosugu nyame so. Ema ye di odifo Samuel ema no wo no. Oye nhyira. Because odifuo Samuel oye odifuo mu odifu panyini odifu kunyini a enhyira eni animonyam ewo ne so enti Awurade de ne ma Hana se Hana woni mra wiase enti no saa na abrabo no me pa chaw etie now ufiri ho anu akọ another enhyira a friend Mabina na eno no the blessings of wisdom and understanding. The blessings of wisdom and understanding. The blessings of wisdom and understanding. Now, before I come to the level 3 blessing, I forgot this about the level 2, which is probably the shalom bait level 2 no. Now the TN say in the realms of the spirit, every generation of 300 years and now 400-500 years beyond omo a generation no esi omo na so omo ye mako 36 into omo ye from the 36 righteous pillar
omo ene sustain wiase so ati ase edu hwe generation bia onyankopon de ba pomma bia na nim onyam ne nhira esoso ne obia na odina ba wiase saa ba pomma no omo kasa enkrofuku a omo ye mako 36 a omo nti ene wiase ekonkon ho ebi ti se Melchizedek, ebi ti se David, ebi ti se Abraham, ebi ti se Noah, ebi ti se Moses. Saa nkrofo no omo ye ba pomma bia omo grace mu na sustain wiase. Enti abra obefa no wealthy no onyankopon di saa enhyira we mawa wa be kama pomma na omadom mu ena ma ewiase wo ho a awurade ensay no, you become part of it. In this here. Now let's move on to the Tokmabina blessing. Now, there was a tiasi. Yo enhyira bi wo ho a onyankopon adiama nipa. Na saa enhyira no eye nyansa ana eye entiase eye huhumu. The fact say wako school now wo masters wo PhD no eno nkyere say wo divine wisdom no it surpasses all understanding in the world. Divine wisdom surpasses all wisdom in the world. It is a wako school unya PhD unya masters with degree MPhil da eye wiase nimdie na wanya enye onyankopon huhumu ni nyansa ni nimdie na wanya. And because of eno ninti no ye wo enhyira uduru pempensuo bi onyankopon de ma. Nti saa enhyira no okenkan Proverbs chapter 3 verse 13 to 16 was happy is the man who finds wisdom. Ye ka say wisdom a enye de omotiti ahimfie no okwa ahimfie a na bia ohene kasa ye say we ana obi omo kasa wo ahimfie a omo say 77 prediasa sa kasa eye empanyin kasa na enye nyansa enu nti na obi ye ohene, obi ye chiame, obi ye mansiri hene enso otimi ya ne nioma te se asese bi onim nyansa ase na adwene na eda ne tirim yesia hata adentia oni onyame huhumu nyansa ye dia ma no oni bi but akonya na oteso no ehu amamere ene ehu adesuade ne ye dia ma no. Enti obetena konya so a ne ye bo ne mrane na ye sa ne mrane na otia konya so na okasa na ochiami bi jije ho na yo wie tie ne ka kire omamie kom ye nanase ni nyina no eye mpanyin kasa eno nkire se ohene na ote wo no onim nyansa. Ye wo divine wisdom anyankopon di manipa enu odi bi ma Solomon, enu odi bi ma David, enu odi bi ma eye Abraham, enu odi bi ma Jesus Christ. Eni ti Yesu ka asem bi ewo eye Mark chapter 4 be pacho bi o Bible no Mark chapter 4 nyankopon nyansa honhom aburo nyansa nyina so. Eni ti na wo ye ohene ti akonya so obetimi aton asase edi ama ne manma mienu na omatwa omhonko saa ohene we no onim nyansa a eye nyansa efire wurade ene wo ne ho a anka saa abro no enka woni da ye wo ohene bi wo ho obetina konya so a na wahwe ama oman ni nyina sei akonya na wote so no na wahwe ama akonya ni nyina ede ehufuo nyina sei ejapade wo hu nyina na ohene no waton ejapade ni nyina di
ekuro na wote so no ne manma ne bre enso onam a na otete apaka mu ne eye ne wie nana no oye we eye onipa ni so nyansa na nye nyankopɔ mu nyansa eni nimdeɛ enye nyankopɔ mu nimdeɛ eye onipa ni so nyansa ena odinam enye onyankopɔ kan say emu nimdeɛ enti saa onipa no oye nyansa sua ya kyerɛ no ena odinam eno nkyerɛ sɛ ohene no onim nyansa eno enkyerɛ sɛ ohene no onim nyansa so onim nyansa enka ne manma no ebɛda nakoma so enka baabi a wote no enka obedi honi enka nsaase no enka obehwe ne yie enka ensuo na ɛwɔ hɔ no ko obehuru nyansa sɛ ɛyɛ nyankopɔn na de ama yɛn enti yɛnhwɛ nsuo ni so yie na yɛama ensuo na ansɛe na nsuo ni sɛe a yɛbɛbrɛ we onim nyansa na nyankopɔn honhom eni ne so nti no biribi ɛbɛsɛe wɔ kuro no mu bia no ɛmfa no ho enti yɛwɔ divine wisdom yes divine wisdom enu nie. Now let's see something. Mark chapter 4 verse 11 to 12. Mark chapter 4 verse 11 to 12. Mark 4 11 to 12. Now Mark chapter 4 verse 11 to 12. Tieni me kan ose na ose won se modie wode amamo se munhunu onyankopon ahenie mu ahintasem na won a wowo akire no de wo kire won ni nyina emebuom enti won mu a omuwo akire emebuom no eye saa ahemfo no tieni Yesu kan ose na ose won se modie wode amamo se munhunu onyankopon ahenie mu ahintasem na won a wowo akire no de wo kire won ni wo kire won nyina wo emebuom. Verse 12 na ehunu de wahunu na wahunu mu na de oti yensoso wante ase wati ase enti ye won krofo a nyankopɔn de ne huhumu hurumu ne nimdeɛ ɛde ama wɔn mu a ɛboro so anyame suro ɛka wɔn ho ɛna wɔn de nam ɛna ɛwɔ wɔn so a wɔn gugu ahemfie hɔ ɛna wie nana se ɛna Yesu kaeɛ no wie mu no deɛ yɛde ama wɔn sɛ wɔn sɔle a wɔn kasa bebuom enti wura ahemfie hɔ a wie nana se ɛnyɛ danta ne danta sabe empreduasa efiri mi nana ho abrɛ so no akeka sansem we nyinaa na ɔde agu hɔ na ɔhene no wafa ne ho adi no asɔre kɔ adentia efiri sɛ onyankopɔn honhom a ɛyɛ nimdeɛ a edware nipa ɛma nipa hunu nyansa no ɔhene no onibi ne mom akonya na ɔpa die no ɛna ya kyerɛkyerɛ nipa yi nkasa ana ya kyerɛ me sɛ na naka asɛm bi akasa wie entimo kasa wie kom ye na na kasa ni nyinaa Yesu sɛ we mu no de omu ni hurumu omu nte ase ni hɔ enti sɛ obi be huru nyansa efre wurade nsam tumi mu tumidi a ɛyɛ enhyira a yɛde kyekyere ɔman hwɛ enhyira Yesu ɛde kyekyere ɔman hwɛ enhyira Yesu de tete nipa hwɛ enhyira Abraham de tete nipa hwɛ enhyira David de tete nipa hwɛ enhyira ne nyansa Nyankopɔn de ma asa nkrofo yi na fa toto wei no mu ho nti Yesu kai nti obi wɔ hɔ a wɔyɛ sɔfo but onim nyansa obi wɔ hɔ obetuma yɛ sɔfo but onim nyansa nti wei yɛwɔ enhyira eburu nhyira so a ɛyɛ nyansa sɛdeɛ Awurade de adom mi no mede nyansa na bɔ me bra
mede nyansa ne tutu manamo saa nyansa no enye nipa nyansa eye honhom bi na de ama me saa honhom no eno ni Jacob tumfuo no nti ada Jacob tumfuo no ebeji saa honhom no afiri mi nsam no ka hunu se meye empty na me kasa se de onipa kasa na meye me nioma se de onipa ye so ati ase enti adom na ewo me so no eye nyansa onyankopon de ama me a sabe me di bu aten me di yi aten me di tinetine onipa ema onipa etutu ni nan esi anamon papam saa nyansa no enye obia na ewo enti wei eye enhyira eburu nhyira so se unim nyansa obefre papa se bone ne wa frɛ bone se papa ni nyina no ewiase ni ndie school obekɔ your first degree or masters or PhD or MPhil or be a professor o tro book mi rim yensa bia why a professor saa ne ma nyina wiase nim die na ye wo nyansa eburu nyansa onyankopɔn ebie wani a ye wo 33 strings of wisdom ye wo ensuo maako aduasa miensa obakone nsuo ni da ho maako aduasa miensa etene saa ensuo aduasa miensa no eno ni nyansa efiri Jacob tumfuo nsamu ba odi ma odasani ema odasani ede tenetene na brabom ejise onipa behunu nyansa no eye nhyira eye tumi enye obia nanim nyansa saa na brabote enti this is it enti se ye de saa eye chokmabina no ede mawa eye saa 33 streams of ensuo na eye nyansa Jacob tumfuo ebe bobi ama wanom na omubob saa ensuo ni bi ma onom wi a ubohu se at once ensa kese bi ayi eho na ubohu se ensa na watwero eho asem se mabasa enye tiase enso woje no ubohu se saa abasa no aba be to wapampam at once ubohu se abotire a ebo Jacob tumfuo no saa abotire no na aba be sen wutini so na ebe sen wutiri so a ebe ye tise rainbow na at once ubon se ensa mienu a eye Jacob tumfuo ensa mienu ebe yi afiri eye ejam na abebutu wuti so sei na onsa benkum no ubon se Jacob tumfuo ne nsa benkum no onya de to apampamu a ubon se nyansa a efiri sa ensuo maako 33 no mu no ni nyina abawura wo enti okan bible a ose na awurade nsa benkum no eno na yie eni nyansa efiri mu ba na afa esuso se ubon se nifa no ebeba beto omoma so saa emprensa se Jacob tumfuo nsa ni nifa eto omoma so emprensa bo se nyansa bia wura omu na eho na enkwan su bonten no de bia upia na enyuru entitam na Moses ewo wiase no na onim nyansa na nyansa owo no eye ahemfie nyansa a na onim efiri Misrim enti okenkan bible na bible say Abraham Moses ekotwe nyankopon anim no ewrade honhom ba ne so na afa nanim hyren ofiri bipon so na osane ba Israelfo anim no na onu Moses nanim hyren de entia na nanim hyren no eye Jacob tumfuo ensa nifa na wode to ne momo asom prensa no enne ma onyankopon anim onyam efiri nimu ebe wura Mose mu ema Mose be nante anim onyam mu
Eniti Moses efiri hokol oye nyansafo Yesu abra okọ bepọ so ema honhom no koso ne hwe edaduanan no ofiri ho ba na oye nyansafo na oye ne bibia wo pepepe yem na omuntanchia na onye sakasaka onye basabasa ototo ne nioma nyina yie saa na abrabọ ne tie enti obi wo ha saa enhyira we na nkasa wunhye da ni bi eye tumi anyame di manipa na enam se Jacob tumfo ede ne nsa na ato sunti no ya na nipa hu se uye nyame enu nti na Yesu na omunim se Yesu ye nyame prakope de ntia na omunim se Yesu ye nyame prakope no efiri se na Yesu nyansa no eburu nipa nyina nyansa so na ensem a Yesu ka no na emu dopa yi enti no mu firi se oye nyame wati ase omu na no mu niani omu de behu se oye otumfo ne ba no omu hu se oye nyame prekope na no kosem so ampa saa ensa we to omu maso a odani nyame nanso so enye ahantan eni dwa kwan so ahobrase kwan mu obeye te se nyame efiri unyansa eni utumi no wonti ase no eburu onipa die nyina so saa nyansa no ni tumi no eye onyame nko a na yede ma no enso onyame ma obi enti okinkan bible a abra Moses sane ye na nanim hyere no na ensa no atode mo maso bible say na Moses erade ka chense ma ye onyame e de ama Pharaoh ma ye onyame de ama asase sofo enti saa na abrabọ ne te enti se wunya Jacob tumfuo nhyira ni nyansa ubohunu say yes edano se unya ensuo na America ni binom a ubehunu say yes o kasa ubibia ebesesa ubehunu se nyansa dore e wa adi nyina hwe Yesu na o nyansa o business o nyansa o law o nyansa o bibia mu saa na makoye eye nyansa efiri otumfo na basam ene na himotirem ene ode adom me enti ode me fa medicine ode me fa business ode me fa law baabi ade mbefam bia opatafo me wo ho nanso so bitumi saade we nyina ye enam abasa na enye tia se ebetimi agi nipa eno ene na ma me saa hoɔden no eno nti na hu mi se ase opatafo na adwene so hu mi se ase masua de aduru akiri mpacho da bi me nsua de nuru ba bia wa school chen mi bebrebe but me de ne yetumi na wo de ne yehunam ani nsonso ye wo mu ano edi san hira we e wo ho san hira we e wo ho o hwehwa sabi ubehu sa enhira we no e wo ho now please let me read this. 1 Kings chapter 3 verse 12. Or say, behold, I have done according to your words. I have given you a wise and understanding heart, so that there has been no one like you before you, nor shall anyone like you arise after you. God's blessings to Solomon. It nyansa urade di ma Solomon inshira aburu nshira so tumi a aburu tumi so eno de ma no sanity. Now you were another 4th level blessing. So utim benya nyansa ni wi a you were inshira fofora ubetimi ahwehwe na no osha eno ye friend osha sa osha no blessings of wealth and prosperity beyond our realm. Now you want crofo bi wo ha
omo ye poor spiritually. Saa nkrofo no omo ye poor spiritually. Obi o ha o car o fie nti na adwene en se de o sitie honamani no saa no tie spiritually. Obi o ha asase we so abra obewu na obefiri asase we so wo so we extremely poor beyond. Enti ye pre enhira bia eye prosperity esa ye wealth. Na no saa to me Jacob tumfo de ma na the tie say now it says this is it. Job chapter 1 tie Job chapter 1 verse 3. Job became broke, and the reasons why he became broke, now I will explain to you. Now Job chapter 42 verse 10. Now this is what it says about Job. Or say, okay, kai Job mumano etre edianan yenu chichemu duna or say, and the Lord gave Job twice as much as he had before. Job's wealth was not taken as a punishment, but as a test. Now, Job was rich spiritually and physically. Now, when say we are rich, say ohunamani yedie ne say ya huhumu de no na apie hunamani na adiama ni watimi aye nhira ne no ekwan be ne fa so eno de tie ne say saa enhira no obi a oye onipatre ni bia onyankopon de saa enhira ne ma no na oba be ye ti say ensutade a otare ho na onwe de biara da enti sa opesa enhira ni bia sa opesa we spiritually richer obi a oye onipatre ni no ye no aye ye kase ye na ya obeye no adoye. Now so oye no adoye a sane ye be ya e bia na daachi bi obebre bia na daachi bi obeye sresrefo bia na daachi bi obeye yareda ho bia na daachi bi sika wanyan entina ho ankwa wiye eninti se o sa aye no oya na dodo a obeye no wa be spiritually rich enti daachi bia no se obi tu waduro obi bo udua ade bia obi be ye obi an a spiritual depth, and we will go into your spiritual account na ya hwe wa doya wa ye enipa a omo ye atrenefo a wa ye omo papa na ye yibi edi atuaka enti opatafo me ye enipa trenefo aye enuti na nanu enipa hihye ye se benya accident no aw say accident no esiye enso so aw say ma but obia onam ni baabi ni ena car ni kokun no asekire no enti se onipa ehihye boni efa ho a wadoya waye enu na yedi gina so ne yedi agiwa firi eninti Abraham tiase no okohwehwe onipatri ni nia ye friend Melchizedek ene oye na ye eninti eduru mre bi no Abraham ehwiase tienie eduru mre bi no Abraham hwiase okinka Genesis 25 wa Abraham eduru mre bi na fe opema enti enam saa niam aniti no enka enkwagye ya abo Abraham
nanso so enam onipatrini ni a friend Melchizedek na okobo afode na otua ade nyina mu entutusuo dududi ma no ntino abra na okon no aye den no ye bie ne spiritual bank ena ye di tua ne ho kama no sana eye Peter abra Yesu hu Peter no Peter ede ne kodo a na odi yinam ene odi bo afode ma onipatri ni Yesu ena Yesu di kodo ne eka nyamsem enti oka kire Peter say masre di amao. Now okinkan John chapter 21 Peter ehwiase ena Yesu kokko hwehwe ne back nanso so abra Judas Iscariot ohwiase ne de Yesu ankohwehwe no osa dome no adentia if you say na Judas no ye spiritually bankrupt na onihwe won account aye de betua bibia ma no enti uye onipatne ni aye uye editro say onipa na ye de ebokwan to homa no okenkan Bible o se onipa ye de ebokwan ma no adentia ada amane beto no ada tumi bi be sole se opesi okun no afei di patrini ni na waye ne papa no waboa ne pen no onyankopon e di saa papa yo no ebetua oho aka na afei oho asane wo eninti onipatrini ni no enye osofo nko na ye onipatrini ni enye odifo nko a enye bishop nko a na ebi wa akwala bi wo ha okunafuo bi obi wo ha maami bi obi wo ha akokora bi otimi ye onipatrini ni etisa wo ye na doya spiritually wa be ye rich wa invest in your life enti ada boni bi be sole wo soro enam papa ya wa ye nti Nyankopon di be hyira wo Nyankopon di be bie kwa ma wo obi wo ha tieni o Bible say eya na Job oboni matiri so afode enu ti saa afode na Job bo no enu na awieye no abrabon samson hweye ema ni sika nyina afiri ni nsam no Onyankopon sa bo ho emoho eburu first ne de ma no efiri say na Job obo afode de bia de boa urade nyese ofra urade no de amano nenso sa wo ma onipatrini ni bibia eye urade na de amano efiri se onipatrini ni ogira ho ma urade enti abro mu di Job asem no eye onipatrini ni mpaibo onipatrini ni ayefre no Elihu sa Elihu no onu de ko nyame anim esra urade ema Job enkonua de na manye ni firi ni tiri so ema Job ye enti sa wado ye nketenkete a oye edema onipatrini ni no ye boani nyina no na abegu watifi na begu watifi a ebeye wo investment ya waye na ediwachi now na adia efeni se onipa boni ni ema onipatrini ni ayeye dia se di Onyankopon kasama onipatrini ni sa na kasama onipa boni ni no ifiri se sa onipa boni fo no na yeye dia na ode ama otrini ni no otrini ni bebo mpa ya ama enti eho beti na aye nhira hwe okwe Bible mu a Zakaria okobo afode okoye Nyankopon adoye ana yede eye John the Baptist ema Zakaria abra wakohyi aduhwam ewo altar so eye afode na okobo ye okoye Onyankopon aye
hwɛ ohwɛ Sarah ene Abraham a omo ye aduane de ma abofo eye atrenefoɔ ena Sarah eye aduane de ma omo ena omo kyɛ no Isaac tienie sɛ ohwɛ a eye Lot ene ne yere eye otrene ni ena omo ye na doye enti na omo sɛ Sodom ni Gomorrah ne yansɛ kuro no ya ka sɛ yɛsɛ Sodom and Gomorrah yansɛ eye Lot no enti onipatri ni nipa bi a ogina Jacob tumfo anim na de bia otiam edi ma nipa ma no sɛ oma waye ye de kɔ no hɔ a abiri bia no ebi wɔ hɔ a emprempren de uhu so mfasoɔ nanso ebia na one day na etwa sɛ wuwu now abra ɔhene Ezekiel ɔhene Hezekiel etiase no na ɔyɛ atrenefoɔ ayɛ na ɔmo aduane di na ɔde gold ne diamond ɛboa wɔ mo enti abra onyankopɔn kaa sɛ obekum ɔhene Hezekiel abra wayɛ asoɔden ɛde atie Awurade na Awurade ka kyerɛ ɔhene Hezekiel sɛ ɔnkonkɔwo na ɔhene Hezekiel sɛ wahunu wɔ sunsum sɛ ɔwo a akwara ne bɛyɛ yarefoɔ ɛni nti wɔwo enti oni nyankopɔn di apere ɛna nyankopɔn soma odiifoɔ ne sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ ka kyerɛ ɔhene Hezekiel sɛ si wɔne me Awurade adi asie nti obewu ɔnyɛ ne nsamanseɛ enti odiifoɔ ne hyɛ nkɔm kyerɛ no ɛna ɔhene Hezekiel ɛhwɛ ma odiifoɔ no kɔɛ ɛna obu kotodwe ɛna wɔn mu a wayɛ wɔn ayɛ ɛne papa yɛ nyinaa ɔhyɛ aseɛ bobɔ wɔn din afei onyankopɔn huuɛ no afei na wɔntimi nyina no ɛfiri sɛ saa nkurɔfoɔ nyinaa yɛ atrenefoɔ enti saa nkurɔfoɔ no bɛgyina Awurade anim na ɛden sɛ Awurade bɛku ɔhene Hezekiel ɛna Awurade ka kyerɛ sɛ saa kɔ ka kyerɛ Hezekiel sɛ me anam kan so meboa mama no emfie ni bi aka ho a ɔmfa ntena si enidi enuti saa enhyira wei no ukai Job chapter 1 verse 3 Job afɔde a ɔbɔ na ɔde esiesie ne ma eyi ne matiri so na de bia ɔma onipatre ne ayɛ no eduru sɛ nyankopɔn ɛsɔ na hwɛ a ɔhwere ne ma ɔhwere ne bibia Awurade hyɛ na nan mu saa netie enti saa enhyira no ɛyɛ 4th level blessing no obi wɔ hɔ a enka ɛsɛsɛwo na wuo obi wɔ hɔ a sunsun wiase yaboa okumfo enso Awurade ɛbɛma wo atena se na obi awu ama na nsen ye bua me ekumfo opatafoɔ ye bua me kumfo ɔmo de me call spiritual court ɛna ɔmo bua me kumfo sɛ me po sɛ de me si bie ni pa mani no na me ha abonsamfoɔ no itwase ɔmo kume ana ahohom akɛseɛ ɔmo yɛ sacrifice ɛde enkwala a yawo ɔmo a day born ɛyɛ sacrifice ɛwɔ mitiri so ɛnso so eduru hɔ Awurade ama mitiri nwi wei antu ɛnɛ me ho dendenden nam tim baabi efiri sɛ me yɛ atrenefoɔ ayɛ na me boa wɔn me boa atrenefoɔ me boa onipa nti Awurade ɛma ama ne ntumi da nti me wɔ saa tumi no saa adom no saa tumi no Jacob tumfoɔ di ama insana abrabɔ tento obi wɔ hɔ a oni afɔrebɔ mu nhyira obi wɔ hɔ a oni papa yɛ mu nhyira oni papa yɛ mu enka yɛ dum bia wɔ abrabɔ mu ɛna ɔnam hɔ nti saa deɛ no wonni bi nti no ebi wɔ hɔ a amaneɛ toto rɔfrɔf ɔhaw toto rɔfrɔf onti aseɛ ɛyɛ saa nneɛma na ɛwɔ hɔ
Oh. Now, you were level 5. You were level 5 blessing. Me part level 5 no. A level 5 one. A friend, the ultimate protection. The ultimate protection and healing. Se onyankopon saw yare na oma utumi a eye ahobambo. Mu bebre mu ni ahobambo. Na ahobambo no ye wo mu ahodo mienu. Ye wo mida keneged mida. Na sa mida keneged mida no. Se onyankopon edi sa enhyira ne manwa. Eno na ode enkrante bi hye wonsam. Na krante no eye fita. Na edere na ehyeren. Na ode sika ne mawa. Ye freno atofo kese enkrante. Ye freno enkrante hyeren. Ye freno enkrante nufanu. Animu twa akire twa. Die ntia animu twa ani akire twa. Onyankopon ema Abraham bi. Onyankopon ma Moses bi. Oma Jeremiah bi. Oma Ezekiel bi. Oma Joshua bi. Oma Gideon bi. Saa tumi no ye de mawa ebo ho ban ewo akwan nyina mu. Na first one ewo eye level 5 no. Ha ye friend mida keneged mida. Asiye ni say measure for measure. Say ye de saa tumi ni mawa. Saa tumi no on camera. De onim ni say obo ho ban. Enunti di onipa de beye obia no. Saa sekan no obeka bom no abo ho emprenso. Ahodo aduosonso. No wode saa de ni bi. Aye saa nipa na opese wode saa boni ni diwo no. Enunti onyankopon ka kire Abraham say. Now, Genesis chapter 12, be your Bible no. Genesis chapter 12, be your Bible no. Genesis chapter 12, verse 3 to 5. Genesis chapter 12, verse 3 to 5. Enunye ose. Na meshira wona wo shira wo. Na wona wo dome wo no. Me dome wo. Na umu na meshira asase su imusua nyina. Na Abraham koi said the Euradic kasa kire no. Na Lot then koi. You see, now when you read this, ubehunu say obi sorry anadwo na opa ne to ase na odome wa sa nipa no ye bo ho mprenso ahodo aduosonso ni e de saa no me no agu na betiri so. Onyankopon de saa tumi ni bi ma David or de bi ma Yesu. Enutina Judas Iscariot e bo Yesu hu pose obeyi na mane yakunu no. Saa sekan no eno na G Judas enkwafiri ni nsam ansa na yebo Yesu kurase nuyam. Enti Awurade ka kire Moses say on say onyankopon tibi kum nipa 10,000 15,000 ewo Moses ho. Saa na tie ade bi onipa besusu afa ho bia sekan no besusu the same measure ene dia ma saa nipa no. Enti so obi hye kokoa mu no o plan say accident nto enimguase nto empatuwo nto sikahye nto obi hye kokoa mu no okeka ho nsem a ubehu ane se nanim aguase sika ne betwa no enti sika ne twa na ubehu se nanim aguase. Saa tumi no Jacob tumfo mambi. Saa tumi ni na Jacob tumfo emaye edisa edima mi wie ya o ka kire me se opatafo se wo moja mpo esolitia wa meni moja no ebedi na mantia se eduru mire bi no
Jacob one day me papa owo me osori tia na oye bubu ani at once tieniye abra enkrante no Jacob tumfo de man no one day me papa sori tia me enso oka form at once kopim say me sere de man no niama chiriba esori tia me oye yarefo at once na se mimi moja aye mi nia eni mi moja aye mi papa empo sori tia me na sika ne to wo so rea how much more wo aye bontin so ni de ntia obi antimi nya me hwe na me kam nya me asema na me call me baby no if we say me wo ultimate protection osu be kumia owuo ne bedi nkan fa ansa na me mewu o hihye aninguase a the same aninguase ne beba so ade bia obeka fa me hu bia no the same ade na bi ne beba ho nti wo sa tumi ni wo ho ayetimi yema wo ma me nkire wade. Now let me show you something. This is it, okay? We call it mida keneged mida, a Hebrew phrase meaning measure for measure, right? We call it measure for measure. Enti obi oha obenwa na odwene adwempa e de fa ho sa adwempa na ofa no spiritually eyemra se onipa bia odi tumi no so onipa bo udin a etwase wo hira udin na so onipa no an hira udin na wase wo be hawa ye won kranta ye de maw an kranta no eni nipa no be di enti maybe for instance the more now I say me now we brand mu nhira me enjoy na oho chiro na o tikofom sana me life ti etide bia me I prefer say onipa be hye kokoam na wasori atia me pa cho opa yesavi ohun asofo na obososo camera esisi wo so se omudidi matem no me ba cha oti wo nka bi say na life eni wo musitie omo a omo si wo begum anim ase wo Ghana no me pa cha say na omo abrabotie eni nguase be na omo mfam eye tumi a Jacob tumfo de ama me eye nkrante ekura me anopa wi anumre enti so obi say nia enkrante ne beba be ka kire me sisi a oba be ka kire me say he obi de oti ha esel enti de me ka kire enkrante ne say menginis engine kra enfiri ni sem nanso so ma ewiase emu nhira emmo no enti say ni ba na o say me ubosu no o senke obe senke a kopim say ube jai mi din na o say no obi o ha otimi tenase o see wo plot evil e dia fa ho me metimi aye sa de ne dia ma me opatafo me was sa tu mi no nyankopon di ma Moses or di ma Abraham enutina okay kan Numbers chapter 12 verse 1 down to 6 Abraham Aaron ni Miriam exority Moses no onse nyankopon sane ye sa na abraboni tie enti se owo protection me metimi aye de ama me ye de mawa emfa ho ne oba enti me opatafo se me baby sorry one day no se wo sole me so a se kan ne mfa no ho adentia if you say apamo a me ne awurade call ye ne say o se me moja mpo sori tia me a obetwa na gusesere na susukuru a obesusuo no eno a na ebesusu sa se kan na odi ma David eno nti on se David ba Absalom a solid David so edi no asiye se kan ni twa Absalom tugui eku no totwene sa na abrabɔ ne tie sa na abrabɔ ne etie enti ye wo level 5 blessing na so obi hye kokoa mu boldua obi hye kokoa mu domen
bia obi ho a ompe wasem ono a omeka ne public but ubon se o hye ne kukuam se oye ohene se oye konfo na ogu nsa na opa ne to ase anadwo na ohohoro sebe na sigu gatam na obodia saa nneoma ni nyina no sika ne beboaboa no nyina na wabɔ ho emprenso ahodo odioso so na wabetu agu ne wasefo so nti saa na tie o protection wo ho a eye enhyira onyankopon adi ma onipa odi hyira nipa the more na yesɛ wo no the more no ana wo yeyi the more na yesi ye begu mani ase no the more na meme komani opatafo me nya emre dawo nyankopon hyira wo ho odofo onyankopon ni hyira wo ho onyankopon ni hyira wo ho now 2 Kings chapter 20 verse number 5 also say, I have heard your prayer, I have seen your tears, behold, I will heal you. What you say? And inti say na tear sunsun fam honam fam nti mumu bi ho a munni san hyira no de nti opatafo me mfa ho no o de ka de obeka na me adoma kranten hyire no atofo kese nkranten no ipacho ebeba be dan oka na de waka bia no obeboaboa no no de agu atifi agi se bia oka se papa by mistake makasa tia na me amahum mafiri makoma no mahunu se uye nipa maka tro se me de achew ni ma kire ade a udi bedware saa for 7 days na saa no me no afiri uso na ho ato afi de uye bia no ebe yi anya saa sika ne be dan oka ebe dan oka saa politicians a omusoliti ame omatofom MPs asofo akonfo malamfo omuhumi omfiri se omahu small boy bi ana small match bi enti omu be misbehave ombe huna sika no ate wo enti me ha me ho if you say me wo tumi a ewo ason ewo ano a eye adwuma ma me saa mete nti saa enhyira no me pacho ewo ho wo ultimate blessing ultimate blessing, ultimate protection. Mitiwe se obebo media se obedome me se obehye kokoam akanche atukosua atopian atutuo ubegu nsa die obeye mi bia no ubetu tukwe ubetu agwalagwa die obeye mi bia me pacho enye ye ebesa ateni about so because of sell to meaning enti ye frɛ no mida can get mida o see Abraham de obedome me no de obedome wo Abraham no me so medome no na de osole a obebo odimpa sɛ Abraham nyankwada opatafo nyankwada no sɛ nipa no so me mena nyankwa na wadi asase ni mu nipa enti ye won hira ho ye won hira ho ye won hira ho ye wo inhira ho oh my goodness oh my goodness now sir level 6 your level 6 blessing na sa yeladim we no se Jacob tumfo e de sa enhyira ne mawa de tie ne se obeka mapoma no ho na se oba beka mapoma no ho a oma osoro ene asase so ayeyedie bia empa ho da de ebe kye ne osoro bia no benya bi de ebe kye ne asase so ha bia obenya bi edisa enhyira we no enya no ma enhyira na enhyira no
eba ne te sɛ akwada, eba ne te sɛ akwada. Saa enhyira no eno ye friend man child. Saa man child no so onyame ma obi a enhyira ne ba te sɛ akwada. Na de tie ne sɛ ade bi ebesi wo soro eni asase su bia ubenya ochefa afiri onyame be hyira. Saa enhyira we na owura Yesu edi bi ma na suafo enti wo kinkan the book of Revelation o say na eye David kuro foforo na ya kyekere no ewo aponkese di mienu so ati ase ewo aponkese du mienu ena ewo enyinaso du mienu pillars maako 12 na ohwe pillars ne ho a eno na asuafo no edi egu ho. Enti saa enhyira we no yede mawa yede wudi eye fapem esi onyankopon ahenni mu. Yede wudi eye fapem edi si onyankopon ahenni mu. Na ebeye enhyira enu ntina asuafo du mienu no omudi ebeye heaven enyina so no. Enu ntina Abraham, all the 12 heaven gates omudi Abraham din na atoto so no. Abraham ni din dumie heaven gate dumie no ni din na deda so. Enu ntina obi awu a ose me kɔ Abraham kukum. Obi obewu bia no ose wo kɔ Abraham kukum. Kramoni wu a okɔ Abraham kukum. Kristo ni wu a okɔ Abraham kukum. Konfo dunsini kura wu a ose okɔ Abraham kukum. Die ntia ose okɔ Abraham kukum no. Abraham din no aye nhyira. Enti yedi ni din aye akyekyeredie aye fapem ewo Awurade Nyankopɔn a yedi atu gate ya no. Enti se uduru level 6 na udin abofo mpo di nidie ma. Abofo empo edi nidie ma. Na yedi udin eye fapem edi si Nyankopɔn ahenni. Na onye nipa ketwa da. Eti ewo nhyira wo ho eburu nhyira so. Oh my goodness. Ewo nhyira ewo ho aya de mawo ema obeye soronko ewo ade nyinam. Oh, I love it. Blessed be unto him. What you say? Inti nhyira wo ho. Nhyira wo bibia mu. Yesu Kristo yedi nhyira etoso nsia ma no. Yedi nhyira ne ma no. Afi ye boni din yedi aye bibia wo soro. Sister, ye wo nhyira wo ho a ye betimi ama wo secret. Na no na me ye ni o makituwa bi. Na me ye ni o makituwa bi na ose kofi. Omu bie nani ose kofi ba ose papa ade amahu na no pay na msidi ose ombe fa me de me ko osoro na me ko pie asodan bi mu asodan ye kakraka ye di gold na atumu nyina na asodan ne te se ewiase nyina ne kakraka na me hu enipa bebrebe enti omo na ejina ho nyina afa mi hwe wo mo afa mi hwese me tumani na papa ugina ho me hwese ugina payimpa nanim na ugina payimpa nanim a woni wudi nkomo na afa o hyase se wo tonyum na o tonyum e wo sa bia ye ho o tonyum a afa mi jai enyum to no ho no hu opanyini bia ni trinwi fita na ne ho ofayi no so sene ade nyina mu osi no hwese osane ba obai na obebo ma beti
no share me de nam say no kwa wabua ni yie eye me 33rd gate 33rd path and sa me 33rd boat no ɛho ne ɔma na yegusu a yɛyɛ ne wɔ soro no emutumi na meje ba no ɛno nti sɛ odi awurade ho dɔ hwɛ wo mu a onyame osiesie nipa wo sister yankopɔ osiesie nipa na ɔma nipa yɛ fɛ paa yie yankopɔ osiesie nipa sɛ wo se wo ne awurade bɛ nante a ɛwɔ no kure mu nya azan mu a ɔbɛsiesie o paa ɔbɛmo ayɛ fɛfɛɛfɛ ɛwɔ adeɛ nyinaa mu na ɔbɔ se nyame wɔ hɔ ampa enti saa enhyira no so ɛwɔ hɔ saa enhyira no so ɛwɔ hɔ now saa enhyira wei no ɛnam sɛ yɛde wo din ɛyɛ agyinaeɛ wɔ nyame mu no nti no afei ɛnyamefoɔ no an sɛ yɛwɔ ɛnyame bebree na ɛwɔ soro ɔmo nyinaa ɔmo panyini ɛne our father na afei ɛnyame mu foɔ no ɛnam sɛ yɛde wɔyɛ agyinaeɛ na ɛwɔ soro nti no ɛnyamefoɔ no ɛpɛ sɛ ɔmbɛba abɛfa wɔn mu tiedie ɛnyamefoɔ no bɛba abɛfa wɔn mu aba wiase ɛnam sɛ yɛde wɔyɛ agyinaeɛ wɔ wiase ɛne wɔ soro nti no na ɔsoro adi wo ho adanseɛ nti no ɛnyamefoɔ no pɛ sɛ ɔmbɛfa wɔn mu ba ɛno nti na yesu ɔyɛ onyame prɛko pɛ na ɔbɛfa mary mu baeɛ no ɛno nti na isaac ɔbaeɛ no ɛno nti na yesu ɛbaeɛ no ɔfa onipa mu ba me ɛwo no ɛfiri sɛ na mary na ne din ayɛ fapem ɛwɔ sorosoro mu soro ɛno nti na isaac ɛfa abraham mu baeɛ no ɛfiri sɛ na abraham din awɔ ɔsorosoro mu soro yɛabɔ ne din ɛwɔ mapɔmma adwam enti wo sɛ ɛnyamefoɔ no pɛ sɛ ɔmo ɛfa wo mu ɛba na yɛwo ɔmo ba asase wei so ɔmo timi tɛn ne bɛyɛ nipa na wawo ɔmo enti wobɛtumi awo yesu wobɛtumi awo ɔpatafoɔ wobɛtumi awo yesu wobɛtumi awo ɔpatafoɔ ɛde ato asase wei so enti saa na teɛ now yɛwɔ enhyira a ɛtɔ so nson ɛyɛ level 7 na saa enhyira wei ne yɛde ma wa ɛnam sɛ yɛabɔ wo din wɔ ɔsoro ɛwɔ level 6 no na afei ɛnyame no tumi fa wo so ba ma wo wɔ mu nti no wo saa nipa no ɔsoro ɛbɔ waba so na afei ɔsoro ehu sɛ woyɛ ɔmo yɔnko na woyɛ ɔmo afɛ afei ɔsoro ɛne wo to nsa didi na afei ɔsoro ɛde anidie di ma wo afei ɔsoro ma wo kwan sɛ abɔfoɔ timi ne wo di nkɔmmɔ ɔno Jacob tumfoɔ timi ne wo di nkɔmmɔ ɔsoro ma wo kwan sɛ nneɛma a ahinta no yɛnna na di mfa nkyerɛ wo ɛfiri sɛ wosɛ fata ɛti yɛwɔ enhyira nyame de ma wo a ɔsoro mu soro ɛtwe wo bɛn wɔn mu na ɔmo hu sɛ woyɛ ɔmo yɔnko abra awurade di saa enhyira ne bi ma Mose no afei wɔne Mose ne didi Jacob tumfoɔ ne Mose ne didi afei na abɔfoɔ no ɛbɛsra Mose abra wɔde saa enhyira ne bi ma Enoch no na ɔmo bɛsra no wɔde saa enhyira ne bi ma ɛyɛ Abraham no na ɔmo bɛsra no ɔmo ba ne nkyɛn Jacob tumfoɔ abra ɔkɔ sɛe Sodom and Gomorrah no ɔsoma ɛyɛ mpanyinfoɔ aduonu nanom baako na ɔba no Abraham egyina no wɔ kwan mu
na ɔne ne di nkɔmmɔ na ɔne ne kɔ agreement saa enhyira no enti enye obia na ye qualified a owo enhyira se obetimi ne ɔbɔfoɔ adi nkɔmmɔ obetimi ne Jacob tumfoɔ ana honhom bia ɛwɔ Nyankopɔn mu adi nkɔmmɔ enti na mumu bebree no honhom bia enyi ne ho adi nkyira wo no na emom mi wotumi se obi baamia metete no na metenetene na akwan na afei mede ne kɔma tumi na mede ne ma Jacob tumfoɔ afei ɔda ogwama ne betimi ne na bedi nkɔmmɔ agya ne betimi ne na bedi nkɔfo ɛsoro abɔfoɔ betimi ne na bedi nkɔmmɔ enti obi wɔ ha ɔbaamia ɔse papa ma hyɛaseɛ ehu nneɔma mehu nneɔma ɛborosoɔ mehu onyame ahonhom mehu wei ade nti na ɔma me nkyɛn na ɛte saa enti me wɔ safo a ene ya me ne wo kase se ne ya me kase me do wo honhom betimi akoma agya na ene ya me ɔpatafoɔ me ntwa ntoro nkyerɛ wo da ene ya metimi do honhom ama agya no ene ya metimi do honhom ama agya no ene ya metimi abie wani ama saa connection no ene ya I have that gift eyi nhyira ye de ama me eyi nhyira wi enya nim dwa enya ahantan enya bibia moa mabɛ me paada no mo amu bedi no kore sɛ ɔpatafoɔ no kore papa betimi aye ne sisia ɔpatafoɔ betimi aye ne sisia obetimi abie wani abie waso akɔnɛte wa matumi sisia enye 2 days asem enye 3 days asem instant sisia na me de ama sisia na ma ya ama na mabie gate ni portals ni nyina na honhom ne ba wo nkyɛn ene udi nkɔmɔ tama me was it me yema boys no me ye bi ma ladies ni ade na wo na ahohom ne basa na omu di nkɔmɔ abɔfoɔ no omu basa severally bebre hwɛ me on bɛka no kore sɛ ye no kore we nko ade no kore just like that within twinkle of an eye no my yama and the saa to me obi wo ha oni bi obi wo ha oni saa to me no ba me ye de ama me nhyira ye de ama me nhyira Jacob tumfoɔ de ama me a ekura me pa me yama me pa me nyema oh my goodness now let's see something. Numbers chapter 12 verse 6 it reads, and I read, if there is a prophet among you, I the Lord do make myself known to him in vision, I speak with him in a dream. So these were some of the things, but this one there, face to face, you promote to yeah, and found so you gamma mofo dabi me found say we gamma mofo me found say o wabusuafoɔ kura empɛ wasɛm ha me found say wabusuafoɔ empɛ wasɛm me found say wabusuafoɔ yi wutotwene me found say yesi we de o mpena ene ya me kase me ma divine connection ene ya me de be ma na wo ni wadi nkɔmɔ 24/7 me ya me ye me nya me ye eyeki. Now this is it. Ezekiel chapter 1 verse number 1. It reads, in the 30th year, in the 4th month, on the 5th day of the month, as I was among the exiles by the river Chabar, the heavens were opened and I saw visions of God. Now, the heavens were open unto the prophet Ezekiel. Why didn't it open to every prophet but Ezekiel alone? Ask yourself those questions. Adentina odifo Ezekiel osuru bieye man tumi aburu tumi suna osuru ne di nkomo eye tumi minia ye de bema ye mfamo eye nhyira onyankopon de mawa wa promote ama wo osuwa behunu say yes osuwa ni empenfu a wo osuru timi di nkomo. Oh radi nyame mu odese. Now say you were 8 blessing sa enhyira we no you were enhyira sa enhyira we no ye de mawa
orinka owuo nhwe da si edema wa orinka owuo nhwe da anu na ye the blessings of resurrection and eternal life. Sa enhyira we Jacob tumfo ne de ma wa orinka owuo nhwe da. Odema obano, odema Ezekiel, odema Enoch, odema Jeremiah, odema Moses. Enti wu owuo pa de orinka bi nhwe. Sa owuo na ye ka no eye owu mprenu a eba emu nhyira ena tumi a eburu tumi so. Sa tumi we level 8 no afei wutimi ye nsenkyerene, wutimi ye anwanwade ade bia awu woni pa abrabom bia no obetimi ahye nkom aguso ama saade no abankwam, obetimi akasa man nsenkyerene asi ene ye level 8. afei obedane ebeye tumidie wo wiase, odane beye tumidie, odane beye tumidie wo nipa koro no se ye de sanhyira we ma wa odane beye tumidie ebetena wiase na okasa tumi, udidi tumi na owuo mpo suro, owuo suro efiri se wahunu agya no na wahunu han no na wabeye han si wiase han a enkwa firi wo mu ba nhyira urade di manipa. Obi wo ha wo to nyina wawu, ye wo obi wo ha wawu na wonam, ye wo asofo ni bi wo ha wawu, ye wo nsempakafo ni bi wo ha mawu. Munni nkwaje wo awurade mu, mone nam saa just like that. Eti obi wo ha gisa wo serema no na wo di ama no na me pa acho se ye no kure se owu sori yetumi no etimi ye nsenkyerene no se sofo no owo bia enka adenti na oye fake miracles, adenti na oye oma fake prophecy, adenti na mu amohwem munnim asofo a omo ye azan pa, omo ye nsenkyerene a omo boa, omo ye hyehye ho atua nipa ka. Eye no kwasem se Yesu Kristo wu sori yetumi na eye nsenkyerene ema bubuafo sori, ema nifrafo anite, ema de ni hoba ne ma de ohokọ no se yampa se ebi kura wa adenti na nka wo ya azan. Eti nipa bebre o mu ni bi sanhyira no unya nyaye yemom se unya sanhyira ne dia obeye tumi difo na utimi hyedie ni homa ne ba na utimi hyedie wo hoso ma ne ko. Jacob tumfo e de dom me so many years ni me nsai ne da intimatimi ahyedie wo ho ama na ko na de ni hoso aba ni nyina ye sa tumi wentia ndoru anyankopo timi hyirawo emma utumidie mu tumidie ahoɔden mu ahoɔden abura ahoɔden so na wo kasa adanse esi, wo kasa osoro entimi nyina no osoro gise omu bua wo anye sa omu ho nto omu da sa tumi ni wo ho. Dobi wo a untimi nya nsankyerene, untimi nya hwe owusori yetumi no enye nyane wo onipa bia owusori yetumi be wura ni mu bia no eye Yesu Kristo owusori yetumi no enye wura omu a uye akwala, uye panyini, uye komfo, uye ensanomfo, uye gamamofo, uye hwan ubetimi aye nsankyerene no efiri sa da no kɔ ukasa nsankyerene be die kiri. Owusori yetumi ni yamfa nto ho ama sofo, yamfa nto ho ama odifo, yamfa nto ho ama ekuo bi. Nemum ye de to ho ma wona waye wona kuma ready. Ye de to ho ma obi anakuma ye ready. Until level 8 no. Sanity. Now, listen to it. Daniel chapter 12 verse 2. Also, and many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt.
Enti saa everlasting life we no da enkwa no obi wo ha oni saa nhyira no areho. Now listen to this. The blessing of resurrection is the crown of all blessing. It involves the reuniting of body and soul after they have been separated for thousands of years. The body which was dust become like the body of Adam before the sin, luminous, incorruptible, eternal. The soul which was purified in Gehenna shines with the light of the crown. This blessing is not given lightly. It is the reward for those who keep the covenant with all their heart, soul, and might. We are permanent shira de ma omo a omo dije kontumfo achi. Owu sori yetumi e ba so a unim de obeye. Owu sori yetumi ba so a sister unim de obeye o. Enka de we a usi tete no na wo ha no. So owu sori yetumi ba so a sa ne man nyina over the bar. Nti obi wo ha sa enhyira we no unibi. Obi wo ha sa enhyira we no unibi. Now this is it. I say, therefore prophesy and say to them, that says the Lord God. Ezekiel 37 verse 12 to 14. Behold, I will open your graves and cause you to come out of your graves, my people, and I will bring you into the land of Israel. I'll put my spirit in you, and you shall live, and I'll place you in your land. Meshel me home, ama me home about so. Na de awu wo abrabom bia ebe nyane. Usika semu a awuo, wapomudin awu. U kidney failure, u diabetes, u asthma. Yare bia wo mu biala. Usori etumi ni bowura mu a ade bia ase bia no ebesa bankwam na ahyewrade animonyam adwuma na awuo no usori ani bowura ho adwuma ne besa nyane adwuma ne be gidi na adwuma na aye nhyira. Level 8 blessing, a high blessing, a young koran nhyira, a high blessing. Hey. Now we have the level 9, which is the unitive blessing. The Yukud Kilali. We call it the Yukud Kilali. The Yukud Kilali or the Yukud Kilali. We call it the unitive blessing. This is the level where when you get to this level, the soul becomes a throne for the divine presence. That is why he said, I will dwell in them. Sa enhyira etwato we no. Se unya sa enhyira we ya. Afei Jacob tumfo de na ponwan na konya no ode besiw mu. Na wo mu ebeye onu Jacob tumfo ne tena be. Ne nam se ni mu wabe abe Jacob tumfo tena be nti no. Akonya ne dane ma obeye nyame. Akonya no odane, akonya ne dane ma obeye nyame. Na se obeye nyame a enioma mienu ene sesa wo ho. Abra se uduru sa high ranking level we are. Uduru ha akonya ne dane. Na aferu nim de obeye. You will not become a carrier of blessing again. You will never become a carrier of blessings. You will never channel blessings again. Say, on say, obi timi ka say, Ewurade ehyira me. Yewo Ewurade ehyira me. Ene yewo mi kura nhyira. Ena mi wo mi ye nhyira. Tie ni. Ewurade ehyira me. Ye hyira me. Mi kura nhyira. Ena mi ye nhyira. Sa nyema miensa we ensonso ye dem.
Awurade ahyira means you are a carrier of blessing. Who carry enhyira. Enti enhyira mabobo now from level 1 up to 80 ni nyina ana level 0 degree no ana fifa level ni nyina de ba 80 no. Ukura sa enhyira ni nyina. Enti ukura sa enhyira no afi duru level 9 ha no. Sa enhyira we no enam se yedi Jacob tumfo no na banya no abesi mu na umu ana Awurade honhom tena anopa wi anwumere nti no mepache unkura nhyira biem nemom ubeye nhyira ase ne sen. Now let me tell you this is it. Now this blessing is not received, it is attained. Now this is what happened after you have attained the 9th blessing. This is what happened. It transforms the recipient from a vessel or a blessing into a source of blessing for others. Why? The person becomes a channel through which divine light flows into the world. Inti afei osisa free enhyira na ekura wo no ema wo bedane be yenhyira. Enti me yenhyira ena enhyira di machi me kura enhyira e different. Enhyira means you are an ultimate source. Tieniye me yenhyira, you become the ultimate source. Anything na mitimi ka kira wo say mabomi nsuo no. It is all tese makane mere bi say mabomi nsura me bacho mi nkura nhyira o. Me ye the source of blessing. Me nkura nhyira, me ye source of blessing. The more you get closer to me, the more you become happy, the more you enjoy life, the more doors will open for you. But when you get closer to me and then you have wicked intention, the more the throne will torment you, depending on your motive and the sort of mentality that you use to get closer to me. Sanity, anything I may be me catch and say my bombing suo. It is a word you say a hantan kasa, and ya hantan kasa, my bombing suo. If you say, my mammy who crying ama a benyano abesimi mu, and to me mu aye radetna bear. Afe me nkura nhyira biem na afe ma yen hyira me yen hyira so de a ene me yaade nyina firi agane mu enu ntina ya metimi kasa me pa me hyira o me pa me nhyira o no ade ntina me nka se me pa me ma urade hyira no ma yen hyira. And whatever that I say it on behalf of the throne. I say it on behalf of the one who sits on the throne. I say it on the behalf of those who surround the throne. A higher level blessing. A higher level blessing. A yenshira yemfa many pa just like that. Anything that Yesu catch almost say, Oba me de me de oboni acho. Yesu catch almost or say Oba me de oboni acho. A dear to me na Yesu wa otimi de boniche. If you say him say a radin ko na di boniche na den na Yesu ka so de boni ache. Yesu timi ka sa because na wo ye nhyira. Yesu ye nhyira. Yesu onkura nhyira. Na mum o ye nhyira. Yesu ye nhyira. Anything or catch there, Aquana no saying, I say Nianasono, or say a net day, or become who paradisi. A dear to me, Yesu wa, or Tibi do be called heaven just like that. On Unquaway and wine. See, net they will become who paradisi. The senior comment becoming one yanko. Me mamma quine, Bonibia, why ye be a shegu, Babamam, I didn't hear. If you say, or say, now a Johnny demon am a buy ye, Yesu say, a Johnny demon tino buy. Nti se agya ne di mu nti na baayɛ dia ene na agya na konwa no ɛho ahodi wɔ ne mu ene nti wɔyɛ ade nyinaa ɛwɔ na agya di ne mu meyɛ ma ade nyinaa wɔ ma agya di ne mu mehyira wa yɛwɔ asɔfoɔ ni bia udi wɔ makia ɛbɛka opieto ene ubrezia baako wa hweye kora ubrezia no bɛsa abɔ akyire pɔ
udi agora wo underwear no kura obepam underwear ayepam what be that udi agora obepam opieto udi agora opieto no ano elastic ni nyina beyi into wa wo show pant na ewrowro adentia enwosra no ewu the unction there is dead. Anointing no awu enti anointing no entimi nsesa nipa brabo. Oh. Oh. Me pacho makraw bia na want me nka biom kura ogidie mu na ba Awurade na ewo nioma bebra Nyankopɔ betimi di ahyiraw aka enhyira no maako 3 enhyira no baako 3 eno de me nka nkyerɛw sa enhyira no mpacho me mfa mawo eno de me amedia me de be ma divine destiny clan for iti nyame nhyira ho wate ensem bi wo ho na Yesu kan ya Farisifo na antiase na omufi se Yesu ye hantan na Yesu muade uduru level 3 a me pacho level 9 a ontomra de ntia level 9 no ontomra no emra bia nkyekere obiem level 9 entina na Yesu homeda ewo se Yesu home no na homeda no Yesu nam abrofuom na Yesu ye adwuma na Yesu sayare adentia homeda bia nkyekere o level 9 homeda nkyekere obia o hwe mi bia no me ka kire wo se si wonya 90 years o 60 years de waye bia Awurade betimi agye Awurade betimi amoa yinhyira he ma me ka se nkyero unim se Moses before say Awurade be frɛ Moses no akum nipa ana me ma quotation before say Awurade be frɛ Moses no akum nipa enso Awurade anhwɛ ni nipa kum ni so nanso nam sɛ Moses nya akoma sɛ Awurade me do na me di wachi no Awurade de saa mfomso no kyɛ no eno nkyerɛ sɛ obetimi akokum nipa nanso de waye bia no Awurade betimi di akyɛw na Awurade amoa bɛn no Moses onya 40 years ansa na Awurade twe na bɛn no me pa kyɛw na me betimi atwe wa bɛn no na me betimi atwe wa bɛn ɛwɔ ade nyinaa mu Awurade betimi aye bibia o na we free odifo ne efre ne ana no odifo ba na me pa kyɛw obɔ mpa yeshira Yesu tie odifo ba na obɔ mpa yeshira Yesu me pa kyɛw we free na na wonya 84 years me pa kyɛw wonya 84 years enso se na Awurade nhyira wɔ so entidie na kyerɛ sɛ wonya mentimi nhyira Awurade betimi ahyira wo misra wo fa Awurade wate be Awurade ma wo kon no Awurade na o ma wo kon do Awurade a me hye wo bɔ sɛ Awurade bɛte n'anim akyerɛ wo na abɔnefo nsusu ye nyinaa bɛyɛ kwa Awurade mfa nkyɛw ade bia wo yɛ atwam bia Awurade mfa nkyɛw ohu mmɔbɔ nkae wo ye nyinaa obi anu a wɔtene me opatafoɔ mentini o me yɛ stubborn pa hu mi saa no mentene enso Awurade dɔ me ɔdɔ me saa he Awurade dɔ me pa saa so na Awurade dɔ sɛ de wotie bia ɔdɔ hwɛ Yesu hwɛ otumfo na kyira kwan ibewie wie na nsi wie Awurade ma wo nhyira eburu nhyira so bye bye. Give you all the praise. One more game, Langa Geba. Yes, so far, Langa Geba.